headline no. Ah yeah yeah headline no. Wɔwɔ headline. Headline oh saa de papers ne de aba. Papers o de fɛ aba ahyɛ asisi yɛ ko akrataa de aba. Oscar Mark reject. Ɛdeɛ. Hɛ wɔ fɛn kɔ fɛn. Hɛ Louis. Oh, o de sɛ oh. Louis. Dabi dabi o de sɛ ɛdua náà mo so ni ewu o de. Louis bɛta Louis bɛta. Okay. Wọ́n ti ase wọ́n ka. Ah oh oh oh. O de data famaniya ni bɔdu wie. Papers no ko akrataa. Wɔ headline bɛɛ na ade ma no sisi. O de famaniya ni bɔdu wie na wo wia wa ba ha. 55 year old Mo Alhassan joins second best club in Ghana. Headline no. Ah headline no. Krataa bɛɛ no no. Oh Daily Guard na ɛde bɛɛ yi. Afei ɔmo twɛn 5:30 Daily Guard. Ɔmo de deɛ ba sɛ evening news na ɔmo de aba. Sɛ ɔmo de aba evening news. Wọ́n sɛ deɛ 55 year old yɛ. Mo Alhassan. Joins second best club in Ghana. Yàtɛ. Bɛma na. Ya nana bɔku bɛma. Mahunu sɛ asa akɔm ate asi nipa bi so kuro yi mu. Wada ma. Because asa adeɛ ho wɔn abi abie. Asa yasɔ nipa bi soro. Oh wosɔ deɛ no no. Nana officially officially. Ah madu ne microphone. Asante Kotoko. Grabs former captain. For Accra so folk. Oh, deputy, deputy. Captain oh, for former deputy. Black Galaxies. Super defender. Thank you. In fact, dependable defender. Very experienced. In fact, the rock. The rock of Gibraltar. Thank you. In fact, hey, pillar of Zion. The pillar of Zion. The pillar of Zion. And for headline, headline, In fact, in fact, headline na 3 pages no. Headline na 3 pages. In fact, very experienced defender. Wahu ni nyinaa bi. Thank you. Na ɔba yi no, na ɛnɛ obɛduru yɛ. Thank you. Na yɛyi nneɛma ketewa bi ɛdɛ ɛkyerɛ no. Me nua nua nwa ɔsi sɛ 55. So it's 55. And sɛ 55 ɔbɔ 55 nyinaa wɔ ha so folk. Baa no kura wɔm ni sɛ. Ne kura wɔm ni sɛ. Wɔn ma yɛ yi ɛyɛ nan enum. Wɔn na mɛduru yɛ yi o ɛnan enum. Na mo Alhassan nyaba bɛduru yi. Na na ɔpɔku bɛrima. Nipa ntwɛn nkɔma ɛfɛ sɛ ɔmo na mo league no. Nipa ntwɛn nkɔma ɛfɛ no. Sɛ ɔmo mo league no. Wɔn bɛrima tenten gram yi ogyina yi. Bamako deɛ na si hɔ. Bamako. Ayi. Oh, ni ada fam. Biribi si Bamako. Oh, wɔn sɛ nkɛtɛ, wɔn sɛ nkɛtɛ. Ɔno kura ɔna mi ɛkɔgye tere wɔ. Bamako. Yes, Bamako. Ɛde na si hɔ. O deɛ program sɛ bi video no wɔ hɔ. Si ɛsɛ ha asrɛ. Ah. Na evidence no wɔ hɔ. Ti sɛ programs bɛ to so a. No ɔno ɔkɔtɔkɔni o. Edu tu ɔwɔ. Wotu ɔwɔ. Ɛdi ɛsɛ ɔmu show no. Asante Kotoko. Asante Kotoko assigned the combination of John Terry and Jimenda Vidic. Yeah. Ah, me ko. Ɛna Wɔn abɛka na fidie nso. Ɛtiɛfoɔ sɛ sa. Ɛɛ wɔn na da so yi wɔn na da so yi striker wɔn. Sɛ ebi obi amu obi di. Kɔrɔ sɛ wei wɔ has. Striker. Dɔm ahenkuru hɔn na mi yɛ hyɛ ha. Ɔsɛ. Ɛnu sɛ ɔde onye obi atwa. O bɔɔl ne fa ne ho nyɛ sɛ bia hɔ no. Ɛfa ne ho ɛfa ne ho ɛsɛ tɛtafo. Dada naa dada naa saa saa. Ne kuro wo ni sɛ. Eti Mo Alhassan. House of Folk reject fa hyɛ hɔ ne. Aba Asante Kɔtɔkɔ. Na. Wei mu headline no wei mu headline no mi mi nyusu. Dɛsɛ nye headline papa. Ɛyɛ headline bu nipa bɛ. Asante Kɔtɔkɔ grabs. Ami yusu Asante Kɔtɔkɔ grabs. Headline yɛ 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 nyusu headline no. Asante Kɔtɔkɔ grabs the experienced deputy captain of House of Folk super defender for Black Galaxies. Thank you. Headline tintintini. The Rock of Gibraltar. Na wɔn defender yafrɛ no Mercy da. Hey. Oh yeah. Who defender yafrɛ no Mercy da? Thank you. Ɛnna wobɛhu bi. Sɛ who defender yafrɛ no Mercy da? Thank you. Football mu Mercy oyɛ side defender wɔn bi da. Thank you. For the first time ebi abɛ kuma so ayi. Ma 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 mo ha mo ho. Tie ma mo ha mo ho. Na Nyankopɔn yɛ adom a sɛ nan enum 2 matches 9 goals. Na ɛkyerɛ ɔsan yɛ na obi ntwam. In fact. Asɛm yɛ awerɛho. Yɛka typical. Ɛfa ɛfa ne fɔm bi kakra kakra. Yɛkɔ drop ne de manya bi gyina kyerɛ hɔ. Asudu ahoho. Oh, ɛne deɛ. Oh, oh. Na ɛkorɔ no. Ho. Ɛdeɛ na ɛkɔ. Sɛ akorɔma kye akokɔ ba no. Ɔte ne titiɛ. Ɔte taa bɛte ho. Saa ma ni di aso yi. Ɛnɛ deɛ si Hearts training ground so. Fa to dwa. Ɛne yɛ Hearts ase. It is coming, it is doing. Wonim sɛ ɛnɛ Hearts coach ne yɛ meetings paa. Slavko Pep Trapattoni Mourinho. Na